Chiwa. Eje kwani. Ada ko so ma mi ana. Ashe no chi. Jala we no. Chiwa. Chiwa na we mimpo. Tese ma me de kwa wawu. Okọ. Yetumi nyane ni bio. Etu pese okọ hu. Chiwa, misro. Jai why? Esu me bebe na emfa hwe ma. Etumi nyane ma ma ne mba. Okọ. Na aka yanim no ene dooso. Na etwa mi de mani twem wate. Me hwe kran pa wo ni diye. What did you? Di ma ya ba hwe. Ore de ba di wo be ku me. Ore de ba de be ku me. Kali akra ni. Me ka sa won wo fi me na wo su. Me nkwa na. Me ko mami wo. Mami ko jaw, so mi ko jaw. Chiwa. Eso. Je bibia why. Me wo ho ma. So what? Yesu bio. Oye de kra ma no ko. So. Chiwa de na wo ye. Me so ayon kwa na. Fa cho. No ho ma. So what? Nti ma me ma sa ne ba no. For ni tu mani. Woni je mani je. So woni die. Na duane wo. Duane no. Ene uni. Yanko me ho no. Na mko bi ma na ni. Why? Beze ko mkume. Go. Come here, Dufie. Sure. So what? You know, no pet no way. Shedding. So dear, what? Come on. Rahu, papa. Penny's a bad time, and you get a baby. A bunny say, Naya home it. You may catch on, he said. And for whom be a CB, so money, a job, Yummy, Obi. Better with you. And Mra, Oma, Metahui, any said the chronic china. No homo. We be our piano. The Mahoma didn't bet in here, may said the Beya, so any budget. What? Washer with the show. I'm a ma, a chroma, and this abortion more dancing. What? Yes, what? So, dear. As so custom soon as well. And we are not of our honor, Waponia. Now, Niji, the beauty. If you saw your young papa, aside me also. When you say all kinds of better with you, obey. Now, Mr. Shaw was say, Miss Metabo be it. No more be of us for the boy. Miss Matter in the boy. What in your woman, the Quakma to your water. So, dear, who say, not
So be my brand no me share my society. The person who needs to be so full. Obi so na me so me so. So na me so me so. Sura home. Instead yes no, am maka me ma me wo. Me ma me cry. So ko aduane aba. Me ma me call ye say ye dey na me ma me buy. So ye twa sa bre ne ye mofra. Ye ma me beba. Ene na me ka say. Ye ko na ma me. Nti me kaya na hyem na abo. Ya wate. Wa kuma to ye me ya pa. I'm saying the way Yantah. Mira, the Mr. Wa, Massimia, and Massai should be. Sansi, yammy. She won't want to what see, and yet. And you are saying, what can move fear no more? Nanny Becca. Mira, cause me come for a dream, mammy. Huh? Mansa. Mira. Africa as we no move to you. Sebetiasia, Kamatias. Ekosi say, Mansa. Usupa we am in Mansa. If you about Brima Bessis Habby. And it ye bay pa number 1. Semi quack of fat. A bar, Sebu was in at number 10. Mansa. We try home and man never be cool. What? To be this time, who's the master? Hey, Mammy, what was it? Papi, made a catch you. Who you away? More jump and it's removed. Enna, but then you crass and water on a cat crowd holding around. Enna bay 4 beers, so a jai bay here. The other back could say, Obia Vasadi, oh, Shana much what beer with time and you. The watch that say, Papa, my memory caught you. Now me look at the fear. Mira, It's you. and see any wawati. About me. Na masana woni muno nti wo hu say afri ewo ye chi wo hu masesa sa say de mene ne pre mene ne betwe no ene wo wen Aka matime dwuno. Hey papa, mama eje wada so wo ho. O wa he Why? On free you. Me guso dwuno. ira mesro dwuno ma no Say entina me ka say Africa asase mu na mo tuntum yim. Enne na patuntum na guo kakra. Bibi nti. Me se di party asia. Ena me yi do kire no. Enye bra wawu awie maye mafom de nyina awie a wawu awie no. Ena me ba be ye tuntuma kwa tuntuma e ya mamre ne amane de. Na se na tuntuma na so bakoma mu tum wote ase bentimi amwa no. enja me ka sekire wa sa bre ese me so me yi dodi Ana bombo no. me se me yi dodi de kire wa ma ne hu se me so me do no kane no atwam Matime dwuno. Enye ho. hani wa no pedi ko ma yi wa no free mwati Mama. ofroko ite ti wonu kwa na tifi wa Ma e fa ho be. e fa me hu se sen Peniku. me pe wan na eku no wona wonye O ma me de me boni acho. Hey. Jawa. Now. What did you do? Oh no. It's only dear. I'm feeling you cry. Papa ne me di nkomo bi. Ma me mansa say. Me mbra na me ne metina. Ah, yes, awesome day. Sabia. Ade. Ma me mansa. Na me ma me ti ase kura hwe. De odi ye no. Me de mitemu ntene me. Timu ntene me. Chewa. Ko why? Ko si a wotie. No bi anete. O mami okọ. Okọtena ho no ma, o papa wo ho. Ma me mansa ontumi nya wo hwe. Eni wantumi nya obibia. So papa wo fie ho no. Ni denti na wonko. Ese ha wotu de na woji.
On di bibia wa ha se. Because yanko ye ho so a wo so wonko. Esro. Ko why? No ntumi obibia. Asabia. Me maame te ase no. De maame mansa pa de ye me maame no. Na me maame ni ho. O maame ya o maame. Ebia wo de onye obibia. Usa. Asabia, me ti mu ntene me. Ntumi ko di ne kunu. Maame mansa de me ne ntene wo. Da bi obeku me. One ne ba ni wo mbeku me. Nko. Ambeku ambeji de free. No mu de blo beku me na maame kura maame ti asim ne bi. So mu si be bli me maame no. Amobo bi. Ai. Maame mansa kukuru me wode me to me maame so. Miso. Wo papa wo ho no. Wo papa fi. Enyo mu fi. Itino. Mo modan so obekọ. Esa no atwe papa na wo fom. Makame maame. Ai njimi bi. Ndi jana wo ye no. Ye kan se na wusu. Wusu wansu kwa abekọ. Kokotena ho no. Ne una de mekwana. Ai, ma besra. Why? Ndiwa. Mansaniye. Ndiwani. Nansede chose when you na sere. Wampa. Nanse kwa me shedan to kansa de kanena when you diwa ene enkwa ene enya me ene enye se. Ndiwa. Ne asemu. Se de bi si ye nti wani tua. Kwa se kwa me ni mikura kasa. Na makache ne se. Onko fa kire wa meka me ho. Na yene ni ntene fia. When Manse. ya ko fa ma meka ho. Kire wa. Mansa so. Ene no eye hwehwe anim. Ene ye. Ana sa de ne ba wo so. Ana me ya me akasa me. Ena ba wo so. Mi hu yi o. Mansa se me je danimo. Ade. Debi wo ne ya asesa nanse. Nanse wo so ba ya asesa. Sese. Akwala enya wo na atete no. Na ukra wote asekra tete papa be na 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 nti. Chese sie preko pe ehwehwe anim so bia be wura mu a ana wo pese wo ya me ka se mansa wo ye. Wọ́n say we are senipa sesa. Ka man kan kire wa na ha. Eti anti ze se no pa chese wo sesa. Mani ka mo amane ya sana me. Da bi mi masam na no wasesa. Na ka ukura no obi a me no na adwene. Na ka wo asem bi se wo ho. A pese wo bo ukura mane ya. Sa ka so obo mane ya nsa. Na me no wo twene ho nsa. Wa mo mane wo fiti ya horom. Wa nti se wa bona mane yo be ka cheme nyenne. Aji wai. Enyi se ni pe so edwa won pon ne ho da. Oh, wa pon. Ana minimum. Me so edwa da nti me pon me ho. Ma pon me ho. Ana fa utin sabre. Na so nti me pon ho ensansan so nko so wa pon. Enti wa okọ. Ana etua utin sa. O de metua. Da bi tua ansa na ato so. Metua mpacho ma me pon me ho da woro ma. San wa boso na tua utin sa. So se edwa na so pon. Ena me se nya botere metua. Se me sum hakran sa na me pon me ho ma pon me ho. Na abaso na se wonya nsum ye. Wonya ntua utin sa o se ma pon me. Wa mama ne wodim ni ka hwehwe ni munti. Me ya mani pa kanti. Da bi o. Eni se wa nkasa wo se me masesa. Mansa na onim no no. Ma hu se wi ase ayete no. Ye fa nkosi hwe. Chewa na makasa wa hwe mani mi. Chewa. E bia de wo wadwene ye wo no. Nye saa. Na metie. Wo mi sa se me ye bonsam ana abayifo bi. Enso entesa wate. Isa adwene nyina free wutiri. Kane brana na ye bono. Ene masesa. Mentese kane mansa ni bium. Na ba me ba ha nyina ne se. Me hu so ma me free mu aka won ko ana wote ya. Maka kire papa se won fa wo mre me. Me ka won fa wo ma. Ana wote na etete me. Ha me. Sanse me so yo ba tan. Ena wo ma me na me ne wasem wo me ni woni asem. Timi hwa sa na nko atena sa fitu ekanzai fituo yi mu. Sanse me nim de besi anacho. Me de wo hu hia me. Me fi on so ni wa wo ho.
say wouldn't in a bosso. What's in a diagro? Huh? And it's a while by you know. And minister me if a bonini be. Said and can in a woman. No. What about Damakuma Swati? So I'm a pewasum. Won't there be Ramakumum? Tiana what's in a mate say to Miss Row. But I'm in Chawati. Eh, they are Becassa. Was swam when yaji, and the piano would tell you, dear war, now Esther and Jancana border. What a chihuahua. To Miss Row, read him a bannon to Miss Row. Miss Rowati. Dear my old be a free woman. I didn't be off a moon be a jay. Need to chimney. The uncle Nawati. Chihuahua. Mamma, sir. Chihuahua. Oh, dear, what come at it? Let you know. Chihuahua. What do you want to see happening? Come on, me and son of a ah, but I'm not we go see a near, we go see a near the central, we go see a near. I don't know. And you are, why? And so now we know it. You can want me and some by your back. Hey, now okay, come on, conscious any pass will feel better. Why, Mamma, there's so much other. Maybe I carry. I'm the back with Jarry and I'm the back of Roman. And you are, huh? Who is so much? Ah, nothing, Nanka, you know, can acquire. You so make us so your back. You can't call me the one. Mamma, hey, my coach, you can want me, sir. Maybe I am so back any idea. So when it's here. Name Dufie chiwa. Nia na mikonso. Ena ni was say Johnny. What? It me sero. Enu ko. Ni me fioko. Ma me kwa na me de. Me de ba ku Johnny ba ko ha Roman na afi. Na ba ko Roman ni. Ti we kwa me, we ba na me de Roman. Me sero. Ana ba ton sa. Shanwa ti mi ana shan. Why? Shama me. Why? Shame ya bit kapa. Ati. Why? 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 I asked on the map. You can't so no more. Any problem I could soon. Or Baba Crocron, what's I did now it's in a food. What's up with him? It's not true. I can body would see. That's saying. I can body some Mrs. So to one, Nippon I couldn't sue. So, on goes your mind, and so this is one thing I will not say in Arabia, who was up to me. When yet, so send me over top. Hey, send me over top. So up. You might what? Mammy, if I'll be your finish. Hey, anyone said when you saw the crow, and you saw the home from your Joe Musa. Now, your baby. That a woman won't your baby. That a woman won't be my mamma. Well, that's why I'm a boy. Oh, you know, I am a boy too. When you're about that, it's yes, when you're about that. I'm my young father with your dam of them. I send you a meditation. Oh, no, someone would be some base. I saw a meditation for you, my own. And no until I'm feeling as a so. Obi. What you need more for home. Catch them. I'm already a down, Miss Akasaka. I'm saying, if it's a merchant, why? Yana mean penny pounds and some casa. And some do over a bar, no man. Meaning Bakum, you know, be far. And a bear ding, and I know him in some family. Come, listen, Miss Hao was some.
Obi kasa. Ayema, de tie ne se. Adwuma yemu no. Abam se obokoko ya. Nana, mitimi ko bia be num ensia. Na abama ko ba ko mienu pe na obetena se. Me yale. Ayema me yale. Nana ma twese obi a me yale mako num. Nanso me bo me ho so saa ekọ baako. Won obi a me yale mpo me ho dodo me no. So won. Na wa sika wa fa. Asima me kan nye se esi ba ko mienu. Se me ba he da bia sana me nka da. Na ne kasa yemu no ya onu na o ha dada ti bibia ba so a eso na ji kese. Ejuma ba so a onye. Naima wo yo didi ku wa bajuse. Minko na me ye ejuma. Obi ese na won so ama na che. Oni na kasa. Ama na che. Abam. Naima ntesa. Abam. Obi a me yale na naima me yale o. Wa wonim se de me setie, se de me se bom ho so, se de me se ye me nyuma fie ha. Se de me ne wasi atena fie ha no. Wonim se de me setie. Naima eye sikan eni ntwato so eye ni bre en wo ye sa. Abam e. Se onu kasa che se me ne watena fie ha che ye. Se minum. So minum bobi enso. Minum se wo kwadwofo. Me. Naima. Minum se wo kwadwofo. Na ya na wo de wo da bia wo yari. Na nso mu didi a wano so kontentem na de nti na ayesa. Naima wani di abeda ho ato. Ti obi nya na di. Abam ko fi. Naima. Se sawusu ba wate. Na mfa wo ko ba bia. Bobi. Ayema. Se ni aye ni se adwuma no mu wie na ho sika ne ba mo cha ya ma me mo ai obi nyɛ mo obi ni se wo yare a ne ate wo de so na de wo ye no ne de ama nti abam sa na me ye no mpesisifo me mpeni nipa wo ne nnu ate a wo sisi no abam wo de me yare wo de ko wu abam Naima akwadwura hya wa debe na ba ye no aworo wani ate dodo. Oh, Naima menente. Womu woni ti bebre so abema odwa achi o. Ne o kan nketisa. Me die. Ka de me pense wona ne nkasa. Yenye adwuma no. Sika ne de ba ye nyina na ye dia. Amfa ho. Ipa tunu fo beti o ho de oye. Ai mama te. To be nde ba fa na sa. O de. Ba fa na sa. Me fa na sa. Ba ya ma no. Nya hwe. Se no ba fa no ho adi. Nya hwe. Obesesa. Abam. Me nka wasem bebre. Enne dai. Me too for me nka wasem bi. Wo ho obi o sori a wodada mu a wanya ade da. Wo do nsa hye odam ni famu abeyi. Se na wo kan. Kwana nko yesa bi wote. Ebe da se ne ebe kona. Ukuru ni bi wo aboya ya se ya fa ba. Yo na mesra wonso nsa me no wa ma ne bi a che. Me ya nsuro ya ta besra me bi wo ho na ha wa ka che me so wate na matumu ana mo. Me ma ne nsisi wo sa so wate. Abamonko ko kona fansa ko ya adwuma. Ese so ho ato. Kwai, are se yan kwai, wono ho an se yan kwai. O kwa kona men kama sem. Se yan kwai. Babuni. Deno. Naima we me ka se mu akiro. Nipa kakra hwede no wa beka obi ho sem. Na hwede wa beka obi ho sem. Ya Yantah we sa nipa ni no onye. Yantah ma ha. Asema o ka die ne sen. Cheso obebo me kwadu na. Ya na me hu ya na me bisa wona me se me woni so ni on ka nje. Naima me no fitina me kwadwofo. Ni udada ntina me kana bam kofi. Me se safiri wa kwadworo ho. Na mo wa. Oho dodo. Aniwa, ade awo ya mimpo. Eya wo. Ade na. Me da wo ma me na. Me ma me jale. Apatanu ma ju egu fam. Papa, ma fo be kokko egu onu mo se be ba betutu me se so ba mba wa betra se e de kokko do atwa mo miensa de egu jani. Eya wo kokko. Na ya wo de
dia. Aya wo dia. Na me se gu ho no se me ba pedua. Na me se me ko fa so. Ko fa so. Lo. O ma tra se o to ko ko. O to ko. Ani wa de o de ye me fia me po. Ha. Anyway, bu bi na me de ma wo. So kanu kura. Koko no nya me na me de be gu a. Ko ma me. Aya wo dia. Mama ba ne fa koko no. Wo fa koko. Unia ketwa no. Se ya wo dia mpo. Na unia ketwa no. Kwam de no fa koko na dey. She na ya dey. Adenti na wo no ma me nyina musuban ye pesa. Oh, saman ba wo koko. Saman ba wo. Hwe di o de friend. Wo hwe ni mu no. Eto da bia na wa yida ase de wo si ne fam. Ye na we nia, e na me nia kire wa. Ana se eto da bi nso a. Na wo de kire ka so. Papa o mu ade. Sa hwe ni mu na wo ye no so anyai. Na so de sa miano. Mama na wo. Miano. Mama na wo ka sabe ya sama. Nanka na o ma mi ewu ade wo ye hwan ba. Enya sama. Miano. Ko to wo. Na ba papa o ze wo ye yiyibu. Anyi ho mu. O papa. Enya mi mama na pia. Ka me ga so ko ri o ko. Hey. Tieme. Hwe ni musu ni suo ma no. Aniwa, wanya san hwe ni musu na. Me hugya obi a. Hey. Trewa miano. Wo dia wo hwehwe ni mu no. Ah, miano meba. Suo. Hey.